a wo mo kwa bibrim munim se kwa bibrim de na eye openikese ote wo man yakonwa kese so seselence na Nana Addo Akufo ne die mu pa ene kwa bibrim wo mato wo di Achim Women for Development wo mo say wo mo strong man pani seselence na Nana Addo so obeyi chief executive a won fa oba na maka chire chese oba kwa bibrim enwo ene ma no no a bidie ne ye hye jare no wo mo tie no wo mo say nai efri nekro wo mo so ma ne be DDC wo kwa bibrim wo mo case ya no no e ma Nana Addo wa anye de a ene na 2024 ba omia no kra wo mo hwenanim nti mo oba DC One centrofo nhyiamu yase no ewo Achim Kede dwanim no panyina wodi ekuye nim ono aso eye enkane MPP women organizer ewo Kede constituency Uraire Mary Misa ene wo chechemu se yato ema na jeje mu a yamomu enya kanini bia enie na oman ni entumpon eno nti saa bre we mu de kwa bibrem mensin mu de omu hia oba a wono ene beba ba ya bankra chepanyini wo hɔ a eno so betimi aboa wo omu mpuntu mu pa Kede constituency esramara momo banko bi na ma ye bre na ma kwa ya ha NDC ni ba ena akobi wa ha de MPP ba de onko obi ti se ne MPP ni ba ja na dwuma wo yo frebroti mamu abedru ha no so obeko age Kede ani district ase emma yesramo muntie yesufre Nana Akufo yesra batampa akokranya fa akwanyas akokranya fa akwanyas ya de ade srade nyina atu anim saboa yen na ma emma yanhye nkobi eno achi na emma yi a wo mo eba nsentwerefo nhyiamu yi ase wo mo so echese Nana wa wonim Kade o Nana wo de ayaka sam kira wo a wutie se Kade municipal assembly yehia oba yehia DCE oba yehia MCE oba yes amama na kwa se de adubra asase oba esan ko enti yasraw oba bia yinitia na nafa no maye amama na ko bia ye hushe enti oba ne mra oba nso de obadaye oba de ye kwone nchen kokosu na ye kan asame kire no a obehu ye mobo yasra Nana Addo yasra na ochihe yasra na nya Addo yensagu nsayem ye bukotodwe yasra no ye pacho se oba bi obeyi miti onfa ma no ye ma me frema abusiafo ye nuanu ma wo mo kwa bibrem wo mo so wo mo sre seselence Nana Addo wo mo pedisi ya wo ye oba ye nko kasa ensem